Yesaya tiaduonu. Afia tatan ba Asdod bra Assyria hene Sargon soma no na one Asdod konye na ofaye no. Ebra no arambu na Awurade nam Amos ba Yesaya so kan se. Kona koyi ayituma no firi wasene mu. Na sane wo mpaboa firi wonan ase. Na oyo sa de dagane na monhunu nante. Na Awurade kan se. Sɛdeɛ makoa yisi anam adagane na monhunu na wayɛ sɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ mfensa Misrim ne Ethiopia ho yi saa ara nso na Assyria hene bɛka Misrim no mum ne Ethiopia tukɔfoɔ mmeranteɛ ne mpanyin akoro na wanante adagane na monhunu na wɔn to ada hɔ na Misrim ani awu na wɔn ho bɛpopo na wɔn ani awu Ethiopia won ani da so ne Misrim a ɛyɛ wɔn ani muonyam no ho